Mami ma wakwaba emfa umbra GCN page so mesro na wa subscribe to my channel na odo nsa emia bell ne so ube ya notification ene sa ne ni said betu bia obenye bia tie anase obenye bia hwe ewo GCN page hamidin ede adwoa searching. Honorable Kojo upon Nkrumah information minister na honorable ena okase den sem ena honorable e kan sema okay na ne se wiase e wo memu nyede wiase nyede kra na de enti ena honorable e ka se wiase enyede de enti honorable e ka se ina ne se wiase a wo mi pot etumi e ka kire kettle se ne hutuntu adentia mana Honorable H.S. Adenti ena Oman Penida da His Excellency John Dramani Mahama etumi ebie nano. Se Ghana hanum youth no esu so munya eduma enye. Enti no Oman Penin His Excellency. Another danko Akufo-Addo create jobs na youth no enye bi enye. Na omubisa Honorable Kojo upon Nkrumah sa ensem we ewo OKFM ade ache bia dwumadi so. Na omubisa honorable say Oman Penida da John Dramani Mahama enam kase youth no enye adwuma enye nti no His Excellency na the danko Akufo-Addo ena fe so NPP aban omo create jobs na youth na wo man mu no enye bi enye na no ena honorable say ahu ade nti na Ghana ha muama na politics aye tan sa just last 5 years ye twaye ni kwosha enche bia mfin nu mepe ena Oman Penida da His Excellency John Dramani Mahama efia konga so na ye beka ya abra Oman Penida da president ewo man mu no Ghana youth enya su we kra de sesha omusu omo anu de ma buabu ni na se adwuma ni oman mu any teachers omo for mo titifie nurses etitifie chese public sectors no chese omo fa adwuma bia ni na se Oman Penida da de Ghana yenti akose IMF IMF de chese minim so omo de boba yo se de yo na to adwuma so se mo jebisia wo IMF bia de ye kire mo na mo ye into Oman Penida da John Dramani Mahama nurses no mo titifie teachers na chese adwuma kra de bi ni o man mu kra o manye bia ye ena Ghana full soon ena 2016 ye kwato aba na ye so Oman Penida da John Dramani Mahama de bia eye wo so eni jeje ye light in them youth so nya adwuma nye ade o pese o kunye wo man mu ana ene ye to aba de etia no ene ye sesa no gunche na His Excellency na the danko Akufo-Addo abaye president oman yi adwuma ekoso eye 1D 1F ekoso napco ena de ade free SHS ni na NDC for most wenu so ena propaganda kese ena moye wo man na de enkwamre nyina so Oman Penida da John Dramani Mahama utumi chese wetumi enya tumi authority etna TV so radio so press conference na de said adwuma ni Oman mu so Oman Penida na do create jobs Oman Penida da uni credit Oman Penida da John Dramani Mahama uni credibility esa o de ka jobs ho asem kra wo man mu enti ensem say na honorable Kojo upon Nkrumah e dey out to be na say na ensem no ekoi former President Mahama but no any o cabinet the whole area na kwa na jona kudu na di assume enti me ankasa de mentumi enti no but the matter is say no kasa about unemployment any or say Mantiani Mebu Nyajuma Niadia or memoirs, and only reporter, many any of few other issues. Now, I didn't say, Kwame, Utumra, no actually say, since I would not done with a being woke. Say a person a car, Ira Mahama buying, any Ira Akufo-Addo buying. Why not to me creeping, you mamma, Mantiani Mebua, and ye are no, and Sebe, Yadiba Kanatra, Ukanatra, dear, Obiabiti and Tra. Ira Mahama pens Ubekaya. On no mind to say that your mind do no, and Namono, Yarima Naka don't pay to the Akuja IMF. Now IMF walk at Ray and say into me from Rantian in Mebu Echumem. Buying you mano, apart from essential services, and into me phobia. Ira Akufo-Addo buying, and I yet to me a year visa IMF no more ne. Nenkwa ye fa mrantie ni mebu be mpemu dunia chiri
ewo public services mu napko adane ye nkwalampe mo ha a ne emu impemediasa 30,000 enye adwuma nti akaba 60,000 per almost budget ye bebe finance minister betre kwan a ye de ombehye baby papa so we baby ana abtabre ye wo unemployed graduates association omu bi school omu tingu mrontin ye oyetre say omu bi school no mu ni adwuma menyini se ne ube sa unemployed graduates association no ebi ewo ho nti wo de wano don ready ebi nwo na mmom se wo to bo sesene se bi se paniko ni haban obehu se se bi abetumi aka asem ne bi na mmom eba no nipa nkakra wo kriti nyuma ma mrantie ne mebu anya bia one district one factory I ka se be se ya over 100 and something Ira Mahama pencil who can industrialization on the commander factory who can industrialization on the commander factory who do na baby ana can industrialization on the commander factory back meaning say a bit me compared to 1D1 factories ayaya mrantie ne mebu enya imwejuma yenka so bie enya adwuma they be an catcher and the kasa ne ditro ya kasa ne abrenyame but say the yen record to 2 year Mahama record who pa there any dim and so you can see them. I'm a raise point to be said. Moon Heritage a year 122 billion debt. One muscle to over 300 and something. Your casa moon pointed at dear way no modia ya, your boy am freezing your high. Or someone find your mede min komo no be wi wa say sebe ye kasa ye debt comparison na de kan say enye the abroni friend the CD denominated debt stock and how they compare between times a treo there akudu. Oh okay. Ye de a canon soon so until you what the friend debt sustainability measures and you use essence there send and they be am no dim komo catch me send CD no 1 CD $1 na meka nyina $100 wo de ba CD mo meka nyina $100 so tina aban no mo besia $1 kra enka ho na se exchange rate no e free 1 to 1 na be do fa say 2 to 1 enti $1 be 2 CD per aban no mo besia ba akokra no yes se wo kan wo CD mo so bo se wo kan 200 CDs. And let's say Abana Bobisiana. And to be our debt analysis be on this CD denominated nominal debt stock bayano. Na Frakadam credit pen of person of any. Esa says so the CD denominated ya. Baby and Nana Joe Diano. Over than on $1 near 1 CD near 1. Into $100 can out deno 100 CDs. So China Pabes or $1 near 2 to 1. Ukano. Anopa na sorry and I 200 CDs. Nto bi beka say and no anaka na 100 CDs and then I 200 CDs. Tire me dia wo dia ye. And say ni pakro no service. Amemu nkuntabu no akakakra ho. The one the end they were calculated in nominal terms. They na say they are say 122 billion na 300 na CD. First of all, o se sia wo be exchange differential na film. Maybe I bet exchange differential and be film no na 100 to 300, maybe na 100 to 200 to say. The next is 100 a free so. I no want to mean catch extremity area because exchange differential. A toss me no. Besia ya boa yen this besin in other bako. Adebako adebiam de in fact on say only tamatum pakadan railway na ye no. Ura kufo ni fiase. Nensan keskano. Ira Mills Mahama, a person on best sign me, Sikano contract. No, the Matumpaka and vision if you work for master plan or me, work for our Mississippi Nema. But on Sankeska, Ura Mills Mahama, a person almost signing financing agreement. No, almost signing financing agreement. No, let's say Scano, and this busy and first scanning my Scano, then kind of debt stock. No. Ndoko here debt stock no see this more 122 sabreno. That's a 123 sabreno. From the first day started this basis cano. Sikano nye contract here. But started this basis cano. Your debt stock no air cost.
every month bi omu tia adwumayɛfoɔ no ka omu tia for concrete omu tia for cement na omu disperse pɛ ne dis kana bɛka yɛ debt stock no in cedi terms kora nyɛ dollar terms in cedi terms so na wokɔ a railway no kwan no sɛ wohu wɔ hɔ sɛ yɛyɛ nso woka sɛ oh besia no bi ɛna wɔ tamampaka na woka sɛ tamampaka no deɛ ɛyɛ John Mahama no nso ɛnyɛ nokorɛ besia no a ɔsign contract and disperse and then yɛ disperse nti second thing ɛma debt stock kɔ soro ɛyɛ disbursement ni bi hɔ asa 2018 na disbursement ni bi hɔ a owura Kufuor apɛn so disbursement no mo nwie nti yɛno no wode bɔ even owura Akufo Addo so bo a ɛnyɛ yie na megye di sɛ yɛbɛkɔ anim ɛyɛ budget mmerɛ yɛbɛnya ɛbrɛ asese Ghana yɛsikasɛm yɛka nsonsansoɔ ɛne kwan bɛfa so akɔ ne mansa na mbi kan ka kyerɛ sɛ covid yɛ baeɛ a obi nkɔ obi mbɛi ɔman biara bɔ besia nti yɛsɛ na wɔsɛ bɔ besia na yɛho nneɛma nketenkete koraa no sɛ bi ɛnyɛ dan anaa kaa kwan na wɔyɛ deɛ tiatia obiara bɛtumi asese ne maako ba megye ni sɛ Ghanafoɔ ba no nipa wahwɛ yɛsikasɛm so yɛ Ghanafoɔ nyinaa koraa ne nipa watumi ama kane agyina so wɔ Ghana ha sei na nipa wɔntumi ma kane anyina so wɔ Ghana ha sei nipa watumi ama factories ɛkyɛgu na nipa wɔntumi anyɛ nipa o council allowances na nipa watumi ama allowances ɛnɛ yɛtua nti saa brɛ no so a yɛbɛsese but me nkɔmmɔdeɛ ni na mede bɛwieɛ no sɛ ɛnɔpɛ wobisaa me a ampa Ghanafoɔ srɛ nneɛma ahodoɔ fi aban hɔ ampa ntumi mmɔ besia mfɛnso ɔbo no nyinaa nti ampa ɛwɔ sɛ yɛto tua no yɛdi nkɔmmɔ ho kwan yɛbɛfa so apɛgyam yɛde ayɛ ho aduro ɔno asi anɔpɛ mɛda ase na mesoma hyɛ nkɔm sɛ a minister finance minister ɔbɛredi budget na ɔbɛhyɛ white ade bia ɔyɛ bia nɛ no asesɛm kakra bateɛ bɛhwɛ mɛda ase anɔpɛ yi